Odasanii yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. True Odasanii. Nipa dasani yo. True Odasanii. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano bayam mone. Minune keswasem. Afide da one thing. Brami brejina ma brego. Brami brejina ma brego. Yepese yekume na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa de frifie ni ba. Bonti suni beyawa de frifie ni ba. Kru kantanga me webusia. Somi akowai. No ye mi say. Yanko bone say yo braba. Yanko bone say yo brabo. So Odasanii. Nipa dasani yo. So Odasanii. Nipa dasani nyakra. Sukruwa obezuzono. Enwa ne debe mawa. Sukruwa obezuzono. Enwa ne debe mawa. Esu woni patrim. Cheni baye. Esu woni patrim. Onya wabeyo. Cheni baye. Nani panye. Cheni baye. Onya wabeyo. Cheni baye. Nani panye. Cheni baye. Onya wabeyo.
E kwa so de boko. Seja. Eno ni eja wuye. Me na mabaye mu ni. Enti wo se me bana me behwe se de mu hu sitie. Me bu na no. Ache me hwehwem. Enti mu nyina enti na me baaye me behwe se de mu hu sitie. Akwa ba. Ya akuma akona fu. Ti wa me hade so bodo. Nwe manoko. Me ma abodom. Aso de nkra ne bone. Say afina na no mama de pa chien ya. Ye bebo boy ho akọ abem. Ti mi hye ho na me abrefi frame se waba. Anokore. Say mfumu so kakra. Se wan tu ye nkra bia. David. Nti ya so de ikra no bone bia bibia ye boko. Na mfudi e koso de. Ni aba bodom. Uni abema na nanom ehira me. Uni abema se ka ekuafo omumfudie dose no kromu ha ahwa medical na semetoso. Oh, ye dana no wase. Enokra me wo emmefu kese. Oho, misa wo kokufu ene ankafu. Ene na nsem kakra masase bia makogia. Enya asase ketwa. Oh. Afina apamfo ne gusu a mo ba bedo na omo hia na fidie. Efiti ase adudua. Enema waso nti nya be ma de emfu niema ne enema de nananom hia me. Oh. Ya da nananom mas. Eno samampa. Eno wenyo ba sifo nso. Eno wo bua wo. Oh. Boafo se. Akuma ada na hwe mesa. Oh, me sho ani ahofe. Me sho ani ahofe. Nya ba ye didi nkoma me re ye fi asem kakra. Akonta ne mofra no to se. Oh, agame ya. Agame ya. Yeah, baby. Azebre. Yeah, me mo dia wazibre yo. Yeah, agame ya. Pagonda wa film. Film da. Ya bodom. Film. Enti mi akonta ewu. Wantumi anto me nkrakra se memra. Na sabi mi kakra me won menti fa me ye makonta yi. Oh, wa de. Kurono sofo. Wono mo boai. Ama yesie. Ni wonu se na ya adobuwo. Adobuwo ye fa me bio. Yeah. Wanya. Eguriyo. Wandi firma baga weyo. Aya bebe. Entwe onua be ma ne me. Sabi me nsem obi. To me nkrakra na me meboa. Oh, no anum kura. Yesie ni sie me. Sie papa me yesie. Wonje, se wonu mo si atofugo. Enwura mu wa ni okoko sie no. Ya fa na me vie ya fa na me vie o. Sewa. She osire kura na okume kura. Ntu say yo. Sewa. Senti na me kan yo. Ma fa onkofi. Fa ko kira me papa. No bu shofu huwa. Eno a. Atakura. Wa du furu pew. Ta. Naka ya franka obetoyi. Ma me fa. Debe. Asema to. Ipo modjuma na wi. Ade ayeye ne kakran. Okwa peso obetabiri. Na de ko. Enkrofo bi ya difu kuruimu. Ma anya ne ntem a na eno no na me ko hu. Mum na oya difu. Naka ba na anu ye ka mbeso oba befa ni nyina de akọ. Ya pesa me ye ni se aka bi do kirafi. Na ma ye onho ade. Am do kokwaye. Enko bobra. Kwayem. Wode me kwa kwosho kwaye bretu. Kwaye mu ode o. Atakure se de wo kan boke beba sumpo sa se de wadwe ye wonu mpa. Nka me kwaye mu. Ka wo pada mo bia ka ma me kronyim. Apensase ni ufuo. Papaafo abuso. Omodo na me di. Atim kutoye mo atena hwem. Ma ye so che. Sa ya asantoa. Ate. Ya wo mu di. Demi kwaye mama kokuo ne nnu a betwa me ho sha peto ne wate. Kwaye mu ade. Kwaku asem de menka. Misi, wofu ibi. No kwaye mba bia me koyi. Na madom aburufu. Wo ba wone maawo. Obu a na me hwese nko bebu baako. Na nko akọ. Obu a no ahwa ha hwa. Na wode baako am oba. Na oba afoforo abedi ho. Na obu ama. Me hwe ya no wo wi aburu no. Obu ya ma. Wo ye bu ahoma be de wo ho. Kwaye mu ade. Na me tawo na me hwe na me si, wo sa hia se kan yo. Enso nya wadwe so obedo. Wofu iwudi kwazi asem se tie babu wa wuni.
hwe n'animu ana wo ya asem o bia me dofo no ofu iso mane ha ofu ya aha na me tu mu nche me ne ofu nche me tu mu nche ye we ku yo ye mo ma ha mi atakura mama ka wo ampa kusewa atakura tamewu wadaka na ben wo ye mani ja ben me wa bade amamfa ampa afo nche wo ampa afo che me nyema me ni apanyi ni o che sa wa mam me dofo che me ka kire wo abasubode na agire kuro mu tamewu o ti wadaka wona matobo konya sa botuma ko kire da ho fese me na mabenyo ampa afo wadaka ya ben eno me no tamewu na me suma panyin suma sawa wa ba idia ye mienu pe na papa ka ho miensa enti wa hu a na papa hu pre ho ye nkofi ede na ho pu atabra so ye baby africa kono hoto apa close phone sawa no unnem pra obroma me de ye de wo de ye de ye wu ye me ntiase o asanso de me na won wati o asanso de me na won e wo say you want me to be won e wo say you want me to so what is so to sign e da wa and why do you say and tell the father you eat what eating that tamewu wadaka na man kasa sa me kire me en ka kire me kura me pesebet o ba nse wa ma ne ni se o be to mu se ade na wo ye ne ma bia me tiri ho a me tiase ampa fa manya me dof na me ne ba betire ne ba ware ne ba brand anu ha hey kontum akasa sa fulu gumafu afafo o da so oka wo so nya ne mpra no de kwe be na wo aka hey manafo kontum wadaka ya ben ade su man son wuti bi ampa fa se che wudi ade bi me me ka chima wudi ade e be me ka chima tamewu wudi ye be hwe Minashi. What did you say? How? I'm a different friend. You have a paper, and I can say. And also, so okay. It was like a king fire. Tamio. So what's it? Some dog. When you put swinging, that's a crap. You never feel Hey, Usu. Tamewu. Na tafre na ka na Usu na na say. Hey, ana pere me hu se Usu. Hwene ni mu nusu. Enti na nkukwa nyina adwani. Na de na ya hawo. Oma mre kra ho. Ene men kasa. De na ya hawo. De ndi na Usu. O de bibi akate mi. Hey! Tamewu. Ore menyo be otokuku no. Tamewu. Adakura. Ada na yawo. Adakura. Wode nyamuti ko mekasa nwe muame. Asa papu ye. Adakura.
Obi abo wa no obi atim. Eti papa me kasa o muame. Atakra. Hey. I don't be okay, okay, and move for Nadia Casa Jama will for a day. Oh, boy, Jama Hojo, one posat said, ya posat no my dear Cossa. A day. What do my guabo your money? What do my guabo your money? Mamma Swat, chat it at the when it does, Mamma, don't persuade to us some Jamano. What Hojo Cora? A day. Una hoyo usisi wate efa ho de o de oba ye bia ya wate ye de wo kire no bonani suban fi tanta kankan Tamio adaka de be o eti na wo nua Timi to shane so bono sabe ebronko na dokonko na wankasa wo nua wo ne free afun ba ko timi to shane so ebro no e ba ne sei Tamie wo onu wo pani mi bi so asem se e die enti na wo nua yi abepa ne sum wa ha na nanom ani e ho afofi akana ni kura abo no ada na wo yesa wa wo pani no meka san wa mfi me atakura e den obo papa obetu se mini oba gina ho ono odi machi babo mi apa fram Tamiewu wa koto se wunua se be wonsa no ni oba gina ho a ni na kodo nku agina na koto hye ne so bebo no na sa we sade a entwa yi adina din kwada nsam sa dia nko na ha me mekoto se mimi aketo na oba agina ho a mekoto me nsa won so oba na me dia ni je be ka kire wo se ma me kwana me fa ne mechia wo no na me nwale no no sa oba na mekoto so ani gina ho etachum papa sa oba na me sunsun da ware I'm a person in a second. I'm a father. It's your body, don't know for.
Ana wo ya ho ya from bonnet oni masa. Ade. Is what did the for say yes me am diem. Ami what did you do? Mimi bo de. Me am too for say subana wo mu na nya no. Wo sa di be di me. What the time to me aketo antem. Ade na maye. Me pansamfo o. Aka say bibia ni o. Bibi wo ho. Akra ne solo na me so. E ba ne sai. Tamiewu. Wada kana be wo. Kofi me ba me kosa akra. E ma me no wunya asem. Ha? Me ne makuma ma na ne makuma di agwa sa. Me abofra mo ana. Wada kana. Esi ntufo ana. E wadi ya ho. Efi ha na be kasa asem yi. Kofi na ka me ka na hen. Enku pie ba bontra na ne naka. Kofi ye tufo akokoam no wanti aka ne bedwam. Dabi me so papa ba isi obe. E masambai. O papa e masambai. Bi ko no mama. Hey! Sawa. Twa hu ye. Ade wo nchi. Ya chere ye. So ko no kasa di ade na obo. Wa buo ni ye. Na de wo ye no e che ani die. Mimi die che bua. De wo ye no e che ani die. Tamiewu. Muso di, oh so de ya. Makacho. Twa hu ye. En pesa de no. Wo sa o mmani maguase. Jai. Mami kasa. Lukre die. I was all the two die da. Wo mema kentin kawe. E mema ni monyamfo te say. Enti dabi o, e say yan wo ya wo fere ana say. Dabi. Oh, me ya da na mo wa ya me fere. Yeah. Da power. Asem Wo woni na adofu. Bisa me ye. Oba ya me bisa no kwan so. Dey some the born. Say did be na si no kwan. So obebo ya mane na say bi. Yeso ya tu anamone ya ba bebo a. No se atofu. Kamo be ya me na bro so na nyamia. Anyamia said you were when see ya no. Me kai. It's me one mema. I was a go money and then so na ya tofu. Me free wa me me kam on krono. Ni yasie. Ayanim go asem. Me go wa me won nim. Ah, baby, magawa kwa divyo. Tazi bre, magawa kwa divyo. The power. Mesro say, the enya baye entwa yi. Ade no so enya sie wie. Ye ntime nsan kwa chebio. De hiane say ye koye nim no bibi say si biwa. Ye o ma sa ade na nsi bi. Na bibi sa nsi bi mu. Ya bodon tu hwan na ebe wa ne bi. Ora woga. Say why ba dada. Why ba dada. Enu kwena de o mu ni say sisi ano. Ono ne ye maame. Enu e bibia. Amba asem we no. Amba wo. Emene. Ayo wada bi uru no. Awira wada ya. Ese ye be wa kan yere no mo. No ano. Yeah. Na umfudi na tesem. Bibia ye. Koso kana. Bibia koso. Nti wa bayi de ese no se efie no wa bayi. Nti no obewa ha.
Oh, what are you how you should be? You better know be a Obesho come. Why? Me shame. Nature say, me ba wa behwe. Said ye ho city. Na said ye ufia. Me what they dan crow. Me me yire me man dem. Na what they wo hwehwe mu enye ye. Nti aya wa be. Ya meje watena ha. E de na wo hia. Nti o mu ade bi na o tumpasa akokye no asaba. What tumpasa ye den? O me nti o mehwe fie ho. Da bi se adaje ba mu a. Adaje de bebem. Nti na me no ma befa no. Enka emfasa adwene ne ntuni tirim se won tumpasa mehwe. Da pa unua ba na no. O ba no otu na mo aba ofia ensehwe. Na wo ba so no wankra me. Na wanhwe. Kude mu na hatie. Sama kra wo, sama ankra wo, wutu fie. Adwin bonite ne ko bayongo, so me say enua, e wa brabo emu. Adwin bonite ne ko bayongo, so me say enua, e wa zazizo. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipanjo, yo. True, Odasanii, Nipanjo, nyakra. True, Odasanii, Nipanjo, yo. True, Odasanii, Nipanjo, nyakra.